NKZ said ya brantia na nyumtuni guru bekana no mumia Nkoranza Nkoranza man ura eye Awurade Baffoe Pim na me bo dia na masore one ne manfo aya de fefe bi won Nkoranza enrada Awurade Baffoe Pim bedi akonya se Nkoranza man no na ye nya nyini nkyerɛ Nkoranza man nyina ne wiase se we ni Nkoranza man na hyane nso Nkoranza ene ekura ewo bono ene bono east ho a owa asase ye pa owo abakwasam kese so eso enti otebanwa so pina nim se Nkoranza hene ti bangoma so bangoma nenra asem ekosi ho no ebisi eye fere Dormaahene wa fere efe wa hu se tumi bo baabi ebisi se Dormaahene wa ya de Dormaahene ayade so otimi call Offinsohene ho kwachia no fisa na Offinsohene ene otumfuo na se tu nam sini na amamremu no ene amane kwanse no obi mpo betima ka se Dormaahene ene otumfuo hia efisa otumfuo tu obi se we ni menam sini kogina manam na yenya yie anase yensi obehene a otumfuo na wahu ne prekope no enti ebise Dormaahene na otumfuo hia ebise we dey say eye coronation bi na Offinsohene ko bi na de ma asem ne kra yesere ne se enche bia na Offinsohene be kasa ye wa bra na Dormaahene ne nsensem bi esisi wa bisim se yese driver ni bi ne obi enyantawantawa kakra because of say driver ni no e de otumfuo mfonyini bo ne kan mu ma odura bisim no besimfo se onwa wo otumfuo mfonyini ne free ne kan ema ebeye nsempi ema Offinsohene be kasa enti na ebi ni se tension kakra bi ana bibisa besi bata ekowie na ayefefefe enti mebisa Dormaahene wa fere ana se amane na amamre na ededi emane ye fe ewo Nkoranza enrada maminti o comment section ho Yebun kompo mfie edonunum ko mfie aduasa obintimin ka Nkoranza ene bredi nkoso wabra mo yera nek aje danso din enti yera nek aje danso so fa no ho tenten pa fefefe enso de kota yera Awurade Baffoe Pim achi sabi adwumade de be yefe Yebun kompo mfie edonunum ko mfie aduasa